License 2013, sɛ mobɛkae a, baabi a NDC foɔ kɔkɔ sɛ ɛkɔkɔ hyee me nneɛma, esi me excavators, wia me trucks ne adeɛ yɛ yi no, ɛyɛ hɔ a, the same place no. Na ɛhɔ ɛna company bi a yɛ Samartex no, ɔmo nso so ɛwɔ ɛɛ ɛɛ ɛnso so ɛwɔ hɔ bi a ɔmo nso so ɛyɛ nnua ho adwuma, ɛna me nso so mewɔ hɔ a me nso meyɛ de yɛ gold ho adwuma. Mefiri 2013 a NDC foɔ bɛguu mu adwuma no, mankɔ hɔ bio. Nti but this company a yɛ Samartex foɔ no, ɔmo antumi anreport da, but galamsey foɔ kɔguu asase no so nyinaa na ɔmo yɛ adwuma wɔ so saa ayɛ yi. Na abere a me nsa kaa me lease ayɛ yi no, ɛna mekɔkɔ pam wɔn mu nyinaa. Meyɛ sɛ mekɔyɛ adwuma no, ɛna mekɔ pam yɛ. Ma menka wei, tumi a Anglo Gold, Newmont Ghana, DGL tumi ayi krataa bi a obiara wɔ so ɔde yɛ large scale biara no, ɛyɛ the same document ni bi na me so, ɛyɛ the same. Ɛnyɛ sɛ ebi yɛ half, yɛwɔ bibini deɛ ɛna ɛwɔ broni deɛ. Kyɛn mpatwa kyɛn te wase a, ɛyɛ large scale mining license na yɛde ama Anglo Gold mu yadeɛ no bia na nso yɛkuta Akonta Mining. Ɛnoa bi saa, the same license ni bi na me susu bi kura no. Ɛhɔ ɛyɛ yi no, ɛyɛ adeɛ a mewɔ license, mewɔ company four ɛna ɛwɔ saa area no a ne nyinaa no bom, na ne nyinaa no mmiɛnsa deɛ mewɔ lease a ne nyinaa no ekura me sisi a metumi ɛde akyerɛ baabi a obiara wɔ. Nti tumi a obiara de yɛ adwuma as a large scale na ɛno bi na mewɔ. Na abere a mehyɛ aseɛ sɛ mekɔ akɔyɛ adwuma no, na gala akɛsefoɔ no amfa wɔn ankɔ court. Mímu mi a mi yɛ asase no yɛ me deɛ a aban ama me ho kwan sɛ na sɛ ma apply na aban ahwehwɛ me nkrataa mu na ɔma ma me ho kwan sɛ mekɔyɛ adwuma no, Samartexfoɔ no de me kɔ court a sɛsi a me ne wo kasa yi no, November yi ana judgement bɛba. Hey. Mímí wɔ license, galamseyfoɔ no yɛ no, Samartexfoɔ amfa anyɛ o. Amfa nkɔ na court. Maame kyerɛw, maame nkyerɛ mu yie, ɛmfa nkyerɛw. Hwɛ, sɛ obi ɛyɛ galamsey na ɔsa asase a na obi twa timber te sɛ ɛyɛ Samartex na ɔmo nso so twa timber yɛ yi a, ɔmo nyinaa ɔmo sɛ no. But difference a ɛwɔ mu yɛ yi ne sɛ ebi a Samartexfoɔ no afa kwampa so ɛna ɔmo agye license. Difference a ɛwɔ mu no, efiri sɛ owu na fa kwampa so na woyɛ nko adeɛ a aban hwehwɛ wo a, na sɛ sector ne hwehwɛ wo a, yɛbɛhu. Ɛnoa bi so ɛna me Akonta Mine no nso so yɛafa saa kwan no so bi a yɛn so yɛafa a yɛn nso so yɛde yi adwuma pɛpɛɛpɛ, but ɛrun propaganda upon propaganda a wɔn ti bi kɔfa ayi ɛɛ ɛɛ radio stations bi ɛde kɔ na wɔn ayɛ ayɛ yi. Ɛnu ada yi, hwɛ, awerɛhosɛm a esi yɛ Akonta Mine ne kaa ɛkɔ ayɛ yi, wɔn de gya atum ahye atum ahye. Ɛfɛ ne sɛ Akonta Mine ne yɛ kaa ɛne ɛne machine na esi mu no nyinaa. Nti mi deɛ, mesrɛ IGP ɛne police ayɛ yi sɛ wɔn a wɔn hyɛ yɛ yi no, yɛmfa mmara kwan so na yɛmfa nkyi wɔn, ne yɛmfa mmara kwan so pɛpɛɛpɛ, yɛmfa mmara kwan so pɛpɛɛpɛ, because Samartexfoɔ ɛntumi nkɔfɔ wɔn security sɛ wɔn de ba Akonta deɛ ba bɛhurahura wɔn company nso nsen me deɛ, ɛna me nso me deɛ nso nsen wɔn deɛ, na mmom ebuo ɛna wɔsɛ yɛde ma yɛn ho. Ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa ne kwan so na yɛde yɛ adwuma, but sɛ bi a wɔn sɛ wɔn bɛfa kwan bi so na yɛ kwan bɔne sɛ because sɛ Samartex no wɔn CEO no company no koraa no ɛnyɛ Ghana, ɛnyɛ Ghana foɔ deɛ o, but menkasa company bi ɛnyɛ Ghana foɔ deɛ a ma yɛ ma wɔn bra, but CEO no da ɛyɛ ɛɛ ɛɛ Forestry Commission ɔda so, etu ɔtake advantage sɛ abɛ biara no ɔno bɛfa ɔno no nkurɔfoɔ na ɔde akɔ ne company no ɛna ɔde akɔ akɔdi nsɛmɔne. Ɛno ɛntumi nsi bio. Eti mesrɛ sɛ yɛpɛ sɛ saa nneɛma no gyae deɛ a, mɛsrɛ me wura, ɛyɛ yɛ wura Dampare, sɛ nkurɔfoɔ no a wɔakɔ akɔsi yɛ cars ɛne adeɛ yɛ yi no. Yɛnkye wɔn na yɛhwɛ sɛ mmara kwan so wɔn wɔ tumi a. Sɛ wɔn ni tumi na ɛhɔ no nso so mewɔ lease ɛwɔ baabi a wɔn hyee me kaa ɛno ne adeɛ deɛ a, ɛno nso so yɛmfa mfa mmara kwan so. Mmara pɛ ɛna mehwehwɛ. It's not emotion. It's a matter of law. It's a matter of law. Obiamafo bebree yɛ propaganda ne adeɛ yɛ yi nyina. Ɛyɛ the same thing. Asase no, hwɛ, me license koraa no, ɛbɛwu 2035. 2035. 2035 na me license bɛwu. Mewie a, mɛsend me document nyinaa de ama wo. Mpatwo, mate. Mewie a, mɛsend me document nyinaa de ama wo. Oh, ɛnti na ɛyɛ propaganda and lie. Sɛnkyerɛ a wɔyɛ CEO, be careful. Sɛnkyerɛ, be careful. Ah, Chairman. Be careful. Chairman, sɛnkyerɛ bɛn a sɛnkyerɛ a yɛnim ni yi a? Ɔno na ɛyɛ Samartex CEO. Ɛnti ɔno na ɛyɛ saa nneɛma wei Ɔno nyinaa? na ɛte sɛ amanfoɔ bebree akyi ɛna ɔyɛ yi no. Ɔno I na see. da Forestry Commission board so. Sɛnkyerɛ, be careful, be careful, be careful. Samartex is not bigger than Akonta. Obiara ne tua ne tax sɛ deɛ wɔ so otua, ɛna obiara nso so ɛfa kwan a ɛyɛ Ghana mmara so ɛna ɛde yɛ. Your company is not bigger than me. Ɛna wo woyɛ yi a na akɔhyɛ media bi akyi, akɔhyɛ Joy FM fo akyi. Yes, they are lawyers. Hwɛ, in media, We I own media. I own media, okay? Wofrɛ wo, woyɛ yi a, obi de report ba a, yɛtie wo. Woyɛ yi a, wofrɛ nipa no a ɔde n'asɛm aba de, wobɛtie no. Wowie a, de asɛm no fa ne ho no. Ɔno nso bɛtie no.